Ma menkɔ na menkyerɛw malaria aduro papapa, fever aduro, anaasɛ wɔn mu atoɔ bɛtumi ate bi adi no. Honam yaw aduro mapa, ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Wonya bi a ɛbɛtumi aboa wo na adi wo akagyinamu afiri fever ho, afei wɔn mu ato, loss of appetite ne body pains no ho. Na ɔman yi mu drug store ahodoɔ, pharmaceutical shop ne herbal shop no abu so wom. Bɔ mmɔden afrɛ 0244 417 669 na mpanyimfoɔ adaworoma wo nsa ntumi nka bi. Ɛyɛ TIME, time, na yɛrekamfo de ama woɔ. Apam, me mo akwaaba. Medwo so mu a ba Wo nan mu te sɛn? Nyame ahu yɛ mmɔbɔ. Ɛnɛ nso yɛaba mmɔborɔ Yɛaba nso deɛ ne w'asɛm. yɛaba. Ae, sɛ obi pɛ sɛ ɔfrɛ ne yɛtwetwe nkɔmmɔ a, aba a wobɛfrɛ no ɛyɛ 0509 0509 438 438 463. 463. 0509 0509 438 438 463. 463. Yɛsɛ deɛ ɛha wɔ abrabɔ mu biara no, abrabɔ no ne wadi asie pɛn, wotumi firi yɛ. Ɛdeɛ na ɛhyɛ wo den, yɛsɛ bɛka w'ani bi a abrɛ wo ho pɛn, wɔhaw bi a ɛbɛma nkyene woɔ, awadeɛ mu nsɛnsɛm, ɛne mpenatweɛ mu nsɛm, honhom mu nsɛm, ɛna afei so honam mu deɛ, ne nyinaa bi yɛka no wɔ ha sɛ no mu. Nti wobɛtumi afrɛ line no 0509 0509 43 43 84 84 63 63. Na yɛagye wo so. Apabɛnɛ ɛnkyɛn yɛ yɛne yɛ maame ɛtwetwe nkɔmmɔ efiri Asante Dwaben na wɔde ɛyɛ nsɛm bi to dwa sɛ ne kunu wɔ Tamale Nokorɛ. yɛ a otwa loto, ɔne n'atena mfinhyia pɔlepɔlepɔle 55 anaasɛ 25. 25 years. Na bɛrima no apam no, ɔne n'awo mma 6, ɛma no nso a wagye wɔn Wɔn nyinaa nyinaa. sɛ ɔmfa baako koraa ma no bie mu koraa no, ɔkɔhwɛ nkwadaa no anaasɛ bia nkwadaa no kɔ sukuu no, wɔn ma kwan a ka wɔn mmra ne hɔ mɛdi akoma sɛ bɛyɛ a wɔn werɛ mfiri no a, bɛrima no nso se da ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛpene ma. Yɛdi ho nkɔmmɔ na yɛhwɛ ase yɛn nsa bɛka bɛrima no n'abusuafoɔ nyinaa sɛ ɔkɔyɛ a Sɛ n'asɛm n'asɛm yɛ ɔden den. Nti yɛntumi nyɛ, but yɛsɛ sɛbi w'ani soso a Ɔnya apenkensɛm nyɛ akurom. apenkensɛm afie. Yɛn nuanom binom kaa sɛ yɛntie bɛrima no so nsɛm na ebia wɔn nso Ɛwɔ bi bɛtumi ka. abie defence bi. Ɛyɛ nokorɛ. Bia na ɔwɔ bi ka. Mmaa deɛ, yɛ kasa. Ae, under normal circumstance na anaasɛ naturally no yɛ kasa, nti ebia ɔbaa no na Kasa na kyerɛ me nua wɔta mmaayɛ koraa na na wɔkasa yɛ kasa dada because sɛ wohwɛ abɔdeɛ nyansapɛ mu, ɔbɛtumi aka akyerɛw sɛ mmaa no yɛ kasa no, mmarima mo deɛ no kwata koraa ne nduru. Ɛyɛ nokorɛ. Ɔbaa kasa o, apam ka mepɛ sɛ Nyame yɛ adom a wɔkyena wada Roma wei deɛ m'ani nsa wo o, menim sɛ ɔwɔ adwuma yɛ nti wada Roma nka wotoo ma ɛma ne me wɔ ha ne nyinaa ne sɛ mekɔ akɔ mu kɔ akɔ bɛrima bɛka akyerɛ wo sɛ apam ɔkyerɛ nyamboa a kogya me ɛwɔ sompa na menkɔdi nkɔmmɔ bi. Ɛyɛ nokorɛ. But ɔbaa deɛ de bɛwo nwan saa Ɛyɛ nti nokorɛ. yɛkasa awoa. Ɛwoa. Nti yɛpusu bɛrima no ɛwɔ Tamale ɛne n'atwetwe nkɔmmɔ. Ɔpusu nya ka so mpa no. Ae, nti ɛnɛ ɔno nso ne deɛ ne yɛbɛ ne yɛwie a, yɛbɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka lɔya na bɛrima ne nsɛm no a wɔreka no so wɔ nyinasoɔ a ɛwɔ sɛ bi a ɛno nti no ɔbaa no pɛ ne baabi patwere wɔ abere a ɔnkɔpere sɛ bi a ne dan mmienu a ɔsɛ ɔne ne si yɛ, baako wɔ Tamale, baako wɔ Asante Dwaben. Bɛrima ne se wɔne ne ni kyɛfa wɔ mu, wafa ne nyinaa ɛna awadeɛ no nso so wagyae. Wagyae. 25 years, sɛ yɛ bad o, sɛ yɛ good o, wasted time ne nyinaa no nso no, ɔsɛ ɔma no hwee san sɛ ɔsɛ ɔma no hwee nti ɔmfa ne nsa nkɔ ɔde kɔ no nso a wapa atwere. Na apam ansa na yɛbɛkɔ yɛ nua baa, yɛ nua baa no so na wabɔ ne nsɛm ne tofu a ebia na obi ntie yɛ da no kakra a mmɔborɔ wɔ asɛm nnɛ yɛde ma yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ ne sɛ ɛyɛ a ɛmfɛ hu mmɔborɔ ɛna ne wɔ dɔ. Mfa ahummɔborɔ nnane wɔ dɔ. Apam bi a Apam deɛ ɔmmɔbɔ. Ae. Ma me nware no. Ma me nware no. Fɛ ahummɔborɔ nyɛ ɔdɔ o. Me maame mebu ne paa. Bible na ka wo mebu sɛm hɔ no, ɔse di wo na ne Ne wagya wagya ni. ni na wo na aware asase so. Asase Awurade Onyankopɔn de maa no so. Mmɔfra nso nyɛ sutie ɛma wɔnom nso so agya no. Awofoɔ, yeah. Ɛnna bɛma wɔn nkwan ɛna ayɛ dɛ awale wɔ Aware. asase yi so. Nti Genesis aka mebusɛm so asɛe pii so. Nti ɛyɛ ana tɔda bi a me maame se Menwale asemasi na na yɛboa a mendɔ no nso ayɛ sɛ yɛpushi me sɛ menkɔ nkɔwale no nti ɛneɛ me so magye pene. Okay. Kan tete no saa na na asi wɔ awadeɛ. Oh yɛde no ama yɛde no ama akwadaa no bɛnyina awie no na wabɔ ka. Akwadaa no so bɛpene so ana ayɛ a na ɔtwe mpena wɔ akyi no. Because wankasa no Na ɔnnɔɔ nka nyɛ dada. wo na ɔpɛ. Cause aketeesia deɛ nka ne deɛ ne abrante kɔɔ no so asi soɔ. Nanso onim ayɛ akɔgye abɔ so deɛ a, Sɛ toa biara ne ne ntuano. ɛnneɛ wei nyɛ ne ntuano no no nti ne ntuano ankasa no bɛtwi. Na deɛ ɛnyɛ ne ntuano no nso so abɔ ho ka ayɛ ɔtua. Ɛyɛ nokorɛ. Nti no, apa meka ama no asi so sɛ ɛyɛ mfa ahummɔborɔ ɛna ne ɔdɔ. Adeɛ bi wɔ hɔ a anka sɛ nipa no ho yɛ me mmɔbɔ nti mafa no abata me ho. Meboa no. Manyɛ a wɔbɛka sɛ. Wɔbɛka sɛ. Okay. Pakyɛw ɛyɛ w'abrabɔ na worebɔ. W'abrabɔ no ɛnyɛ obi na ɛrebɔ ama wo. Dabi, ɛno na Dabi ɛwɔ a meka awabɔ. sɛ yɛbɔ asi ama me me nua Akosua Adufie a ɔwɔ serɛ so. M'awadesɛm, ɔbɛtumi aka bi nso nyɛ baabiara na ɔbɛtumi de n'ano N'ano awura. aduru, Ɛsiane sɛ ɛnokorɛ. m'awɔ afie hɔ no, ɛyɛ me na Ɛna mete awɔ hɔ. hɔ. Me na mete me gya ho na menim sɛnea Ɛhyehye ɛhyehye wo me fa. fa. Sɛ meka sɛ meresi gyinaeɛ bi a, me maame bɛtumi ama me afotuo, ama matumi de akeka me deɛ ho ate bi afiri mu de bi aka ho. Nanso at the end of it all, sɛ mehwɛ na sɛ metena hɔ na ɛmmoa me a, ɛwɔ sɛ mesɔre firi hɔ na asomdwoeɛ tumi prevail na me nso menya me, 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 me peace of mind a, ɛwɔ sɛ meyɛ no saa. Enti abrabɔ no, ɛnyɛ obi na ɛbɔ ama wo. Abrabɔ, yɛmmɔ mma obi. Ɔbra ne deɛ w'ankasa wabɔ. Nti ɛnka sɛ na mepɛ no asɛ sɛdeɛ na mesi pɛ no paa no, nso bɛkom bɛkom no, na ne ho yɛ no mmɔbɔ na ɔfaa no. Obi na ɛkaeɛ, ɛna ɛyɛ saa sɛ ɔmpɛ sɛ ɔyɛ ne ho te sɛ ɔyɛ akwadaa paa ma ɔbu adeɛ ama nti no, ɛna wayɛ amemene mfe so. Pakyɛw, woyɛ no saa a, woanhwɛ a daakye bi no, wo ho bɛkyere wo. Wobɛka akokuromoti. Bɛkɔ akɔfa asɛm de aba. Asɛm no a ɛbɛba nso, woanhwɛ a na ɛnkɔ nkɔyɛ bɛtɛɛ ɛmfa mma wo. Saa nti no, yɛn awadeɛ mu o, yɛn mpenatweɛ mu o, yɛn ayɔnkofa mu o, obi wɔ hɔ a, ɛnni kwan sɛ ɔne no tu anammɔn. Ɔse o, na sɛ ne ho yɛ me mmɔbɔ nti. Ɛmfa ahummɔborɔ nnane ɔdɔ. Dɔ nipa. Bible se dɔ ɔyɔnko te sɛ wo ho. Sɛ wokita eh, 2 glass of water a, wo yɛ baako, apam no yɛ two. Anaasɛ wɔyɛ second glass no. More no a apam nni bi, ne glass no ebi a eh, nsuo nnim. Me deɛ na nsuo wɔ mu. More no a mehwie ma apam no, na me deɛ no ɛɛsa. Nti ebeduru berɛ bi no, na mayɛ dried up. Okay. Na apam nso ayɛ ma. Na apam nso ayɛ ma. Nti wɔanhwie bi angu wo deɛ mu a. Wɔanhwie bi angu wo deɛ mu a. Ayɛ ka. Nipa nso so bɛtumi adane ne ho at any particular point in time. Nti ɛmfa ahummɔborɔ ɛna ne wɔ dɔ. Nea ɔwɔ aso no ntie deɛ mmɔborɔ wɔ asɛm awia yi. Ɛɛ yɛne yɛapamfo ne yɛ maame Akosua Ago yɛde ɛrema mo. Na apam yɛnhwɛ na. Ɛmfa ahummɔborɔ na ne wɔ dɔ. Mefaa hu mu nka sɛ akwadaa no ne ho yɛ mmɔbɔ na mefaa no. Mm. Me deɛ na sɛ baabi a adu no manwale no a mhm. na sɛ wɔbɛnom nsa sɛ wɔbɛ wɔbɛku ne ho wɔsɛ wɔbɛku ne ho nti na mewalee no. Oh, okay. Paakyɛ ɔbɛduru bere bi no wobɛnu ho. Wobɛnu ho. Mm. Yɛn yɛmfrɛ yɛn maame no ɛna ataa maame na yɛne no mmɔ nkɔmmɔ na yɛnhwɛ ɛɛ sɛdeɛ n'asɛm no ɔde bɛda yɛn yɛwie a bɛrima no nso anodisɛm wɔ ha sei nom, na sɛnea wɔsi ka maa no kɔsiiɛ no, eh, nsuo tɔ te a, yɛbɛhu baabi a susan de bɔɔde hono bɛfa. Sompa 106.5 FM Accra so nie, ɛna yɛn ada affiliate no nyinaa nso dwumadie yi eh, dodoɔ no ara no ɛtwa de ɛfa hɔ. Facebook no bɛtumi ajoin yɛn live, ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra, Sompa 106.5 FM Accra, mmɔborɔ wɔ asɛm. Eh me maame Marjoa eh wakɔduru UK eh yɛdaase papaapa ɔsɛ ɔhwɛ dwumadie no a me ankasa me maame ne madeɛ nyinaa nso eh ma Sophia wo nso so wowɔ ɛyɛ eh UK ma yɛna wase papaapa ne da biara da eh sɛ wo nso wodi akyi abusua hmm ɛyɛ asɛm ɛyɛ asɛm ɛyɛ asɛm paa na ne nyinaa bɛtwa nnɛ Ne nyinaa ɛtoɔ bɛtwa, ɛtoɔ bɛtwa o, ɛtoɔ bɛtwa, ɛtoɔ bɛtwa o, ɛtoɔ bɛtwa. Amane a wonam mu nyinaa, ɛnyɛ sɛ yɛ a na ɛbɛyɛ wae. Ae sɛ ɛɛ ɛtoɔ bɛtwa a, na ɛwɔ sɛ wode bɛdan mmɔborɔ w'asɛm na yɛtumi hwɛ na yɛka ɛko ma woɔ. Baabi a ɛsɛ fata na ɛwɔ sɛ yɛboa wo wɔ mmara kwan so a, yɛbɛ yɛbɛhwɛ na yɛaboa wo. Sɛ ɛwɔ sɛ yɛboa wo ma wo sɔfo a akɛntɛn a wɔamfa mu aben wɔ honhom a wo deɛ no yɛ honhom nsɛm so a, yɛbɛhwɛ na yɛatumi aboa wo na honam fam deɛ nso yɛbɛtumi no nso yɛatumi ayɔ no saa. Ɛɛ maame ba pa mpakyɛw me mo akwaabo ɔdɔ. Hello. Hello. Na ho te sɛn? Hello mama. Pacho nyame adom o na ho nso ɛ. Ah Onyankopɔn kura yɛ wɔ ha sei nom. Ma yɛ misa wɔ yi ebi afei na obi tie wo din nyinaa de sɛn me maame? Pacho yɛfrɛ me Ataa Maame. Ataa Maame ɛna wo din ankasa de sɛn? Me din de yɛfrɛ me Abena Boama. Abena Boama. Ɛɛ n'ano ada wo ne yɛ twetwe nkɔmmɔ na so wɔ Asante Dwaben. Ɛhɔ na woda so anaasɛ woafiri hɔ? Mepakyɛw se. Woafiri baabi a na wɔ no anaasɛ woda so wɔ hɔ? Ah, sese adɛ mewɔ Dwaben. Dwaben a na woda so wɔ. Mepakyɛw ae. N'ano ada wo ne yɛ bɛkyɛɛ w'awadeɛ mu nsɛm sɛ woakɔ awadeɛ bɛyɛ sɛ 25 years ama akɔwie sɛ ntetemu aba no a, ɛɛ no nso so a, ɛɛ nsapan ne ɛsɛ fa kɔ wo maame ne wo papa ne w'abusua fie. Ebia afei na obi retie woɔ. W'adaworoma, bonitofoa fa ma yɛ. Asɛm bɛn na wode baeɛ a ɛwɔ sɛ adɔfoɔ a wɔabɛka yɛn ho foforɔ no wɔte bie? Yoo, mpakyɛw meda mo ne w'atiefoɔ nyinaa ase. Mpakyɛw ɛnɛ awia yi deɛ, ɛhaw ne adwendwene a ɛda me soɔ paa yɛ awadeɛ baako a mekɔɔeɛ bɛyɛ 25 years ni. Owura bi soa bɛhuu me maame sɛ me maame yɛ obi a ne ho dwoɔ nti wahu ne ba baayewa bi ne ho yɛ no fɛ na ne bra ba bi wɔ Tamale a ɔso ɔrepɛ ɔbaa awareɛ nti no sɛdeɛ me maame ho dwoɔ ne sɛdeɛ ɔsi teɛ no nti no ɔbɛba abɛka me maame ɛbɛyɛ ama ne bra ba yi aware. Enti maame no Easter berɛ bi maame no ne ne bra ba yi ɔmaa ne bra ba no bae ɛna ɔmo baa me maame hɔ me mpo deɛ na menim no. Nti ɔmo baa me maame hɔ na agya ɔmo bɛ kyeaa me maame. Nti na me koraa na mapue, mewɔ baabi na me maame somaa me nua kaa akyire sɛ ɔmɛfrɛ me, yɛ last born, na ɔbɛfrɛɛ me. Nti me baeɛ na ɔkaa sɛ Abena kyea awura nom a ɔmo tete hɔ yi. Ɛna agya me kyeaa wɔn. Me kyeaa wɔn wie na me kɔ gyinaa hɔ na me bisa me maame sɛ, Maa na adɛn? Ɛna ɔkyerɛ me mu sɛ ɛyɛ owura wei na ne soa bɛka kyerɛɛ no sɛ ɔpɛ ɔbaa ma no aware no. Enti me deɛ hɔ no ara me kyerɛ sɛ afei na na mawie sukuu bɛyɛ one year, JHS one year. Enti na m'adwene nyinii sɛ nka mɛware saa. Nso na ayɛ sɛ waba fie abɛsrɛ me maame nti me maame deɛ mehu no sɛ na ɛyɛ no ahohoahoa. Enti mekyiaa wɔn na agya ɔka kyerɛɛ me sɛ me meka kyerɛɛ me maame sɛ oh papa wei deɛ wanyini. Ɛna me maame kaa sɛ oh wɔn a wɔanyini a wɔn atifi akɔ anim koraa saa no wɔn na wɔbɛtumi ahwɛ wo yie. Nti me maame kaeɛ no me deɛ mete aseɛ. Enti wɔkyiaa wɔn wieeɛ no ɛna wɔkɔeɛ. Ɔmo kɔɔeɛ no ara kwan sini ɛna berɛ a na me kunu yi ɔsan ɔno nko ara san baa fie hɔ. Nti ɔbaa hɔ na ɔne me maame didi didi nkɔmmɔ ara nti nkɔmmɔdidie mu na me maame ka kyerɛ no sɛ me ba yi afei na wawie sukuu nka me koraa mepɛ sɛ nka mede no sua tailor na seesei a wobɛware no yi Tamale deɛ ɛne ɛhɔ yɛ kuro nti wei deɛ nka mɛsrɛ wo ara sɛ wokɔ a nka fa no sua adwuma. Ɔka kyerɛɛ maame yi na ɔka kyerɛɛ bla yi na bla yi se oh me koraa mede me nua ketewa resua adwuma nti mɛtumi de no asua adwuma. Enti mede no kɔ a, mede no bɛsua adwuma. Enti emu nkɔmmɔdidie mu ara na ɔkɔeɛ. Akyire no ɔsan baeɛ, wɔmaa ne sista baeɛ ba bɛka kyerɛɛ me maame mo sɛ ne bra se ɔmfa me mmra na memmɛhwɛ baabi a ɔteɛ. Ɛna mekɔeɛ. Nti mekɔeɛ no, yɛfoo bɔne anim samasa. Mekɔdii bɛyɛ bosome mmiɛnsa. Mereba no, na menyem me first born no. Ɛna gya, me ne no tenaeɛ ara. Nti mekɔwoeɛ no mu hɔ no, afei deɛ na ntɔkwa bi astate. Menim sɛ menyem na mebaeɛ no mmaa asɛm ne adeade a na wɔreyɛ no nti, wɔ wɔyɛ mmaa asɛm so na wokɔhu na wokɔka pɛ, na kyerɛ sɛ woakɔyɛ ne tamfo na ɔne wo de ntɔkwa ne kasa Ataa maame, bebree mepaakyɛw di wote me w'atɛm. nka? Mepaakyɛw mete wo nka paa. Nɛɛse ɔbɛhuu ne sewaa mmom na ɛbɛhuu wɔ sɛ ne bra ba bi se ɔɔpɛ yere aware no ɔwɔ Tamale. Mepaakyɛw ne soa no koraa me maame na ɔbɛka kyerɛɛ no, me deɛ na menim ho hwee, ne Okay. soa no ka kyerɛɛ me maame. Nti ɛno akyi no a mo nyinaa mo hyia wieɛ, ɔbarima no baeɛ saa bɛhuu wo maame ne no dii nkɔmmɔ na adwuma sua nyinaa wiee no, ɛna ne nua baa baa sɛ ne bra no se bɛhwɛ baabi a ɔteɛ wɔ Tamale hɔ. Mepaakyɛw ae, Saa wɔkɔɔeɛ berɛ no no na ɔkɔdii ase bɛyɛ one month ɔnyɛɛ ɛna wo ho ɔsoma. adeɛ. Mepaakyɛw na ɔnyɛɛ me ho adeɛ saa time no. Okay, ɛna wokɔdii bosome mmiɛnsa, obi a wokɔhwɛ w'aba no. Mepaakyɛw mekɔdii 3 months wɔ hɔ. Okay, ɛna wo ba na wonyem? Meba na menyem aa, menyem me ba panin no. Enti wokɔdii 3 months, wose na ɔyɛ mmaa asɛm ne ade, berɛ bɛn na 3 months no mu no a wokɔdiiɛ no wohuu sɛ wɔrehyɛ aseɛ ayɛ mmaa asɛm? Sɛ ɔno deɛ kurom hɔ no akɔyɛ sɛ ɔno deɛ ɛhɔ ara na ɔtenaeɛ nti no ɔno ɔnim baabiara, but me menhu sɛ ɔne mmaa no nam hɔ a na me menhu sɛ ebia ne biribi no no. Nti akyire yi ansa na mebɛhuu sɛ sɛɛ ne girls, wɔ ne nkwadaa nyɛ girl mpo, girls, wɔn dɔɔso a na ɔne wɔn nenam. Nti emu hɔ ara no ntɔkwa bi sɔree ɛmaa me koraa mebae. Mebaeɛ ara bɛtenaa ase ara bɛyɛ bosome nnum ɛna ɔno ara san de dwaatoa baeɛ sɛ wanyɛ biem na me maame ne no kekaeɛ ara na ɔse wanyɛ saa biem ɛna mesan kɔeɛ. Nti mesan kɔeɛ no mu hɔ no still sɛ na ɔnyaee. Afei koraa deɛ na wakɔhan dan ama ɔbaa no ɛna ɔne no didididi mu saa nti me mekɔkaa ɔkɔ adwuma a ɔbaeɛ a na wabɛdwale na wapue ahomakye na waba Ɛma mmerɛ bi koraa ɔpuee saa a ɔbaaɛ no a ɔse sɛ ɔkɔɔɛ no girl no ne no anna o sɛ deɛn o ɔbaaɛ na ɔpɛ sɛ ɔne me yɛ biribi na mese oh me wabɛto me fie a me ne wo wɔ hɔ a watumi apue akɔ hyɛm bɛyɛ 1 o'clock deɛ menim deɛ ɔkɔɔyɛɛyɛ nti me deɛ meka sɛ ɛyɛ me akɔnɔ paa sɛ mɛtumi ne wo ayɛ biribi a na metwa ntorɔ nti mantumi ne no anyɛ biribi nti hɔ no ɔboo me miaa me mene paa nka ɔku me. Ɛmaa m'ani beree. Anadwo no deɛ, Nyame nko ara. Sɛ nka nyɛ Nyame na ɛmaa me ahoɔden a metumi gyee me ho firii ne ho a, nka anadwo no deɛ nka ɔkuu me. Enti, Eh, ɛno na na ma metumi didi memmisa mu ara. wei, yɛpɛ sɛ yɛ, yɛbɔ ne tofoa ansa na wokɔ no yɛnsan mma yɛakyi biom. Wokɔeɛ a, eh, akwadaa a wawie JHS, Woannya obi a ɔwɔ hɔ a ebia obetumi ayɛ investigation kakra sɛ because according to deɛ ɔka yi deɛ na man no n'ani afi kakra kyɛn wo. Na obi a wakɔtena hɔ a no woammisa sɛ ebia anaa ɔno ankasa koraa wobisaa no sɛ ɔwɔ mpena bi anaasɛ ɔbaa bi wɔ n'akwam na ɔdi no ayɛ anaasɛ sɛn anaa wo nso woanyɛ nhwehwɛmu bi anhu sɛ biribi saa wɔ hɔ. Mepaakyɛw, ɛno deɛ manyɛ nhwehwɛmu na ɛno akyire no na n'adamfo bi, me m'adamfo bi a mekɔhuu no hɔ no ka kyerɛɛ me sɛ na ɔne ɔbaa bi wɔ hɔ. Na ɔbaa no yɛ Esremuni, enti ne papa nso mpɛ sɛ ɔbɛware Esremuni no, nti ɔbɛhuu me me saa no, ɛna ɔne ɔbaa no gyaeɛ. Oh, okay, okay. Ahaa. Yɛntoa so nkɔ. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Enti wɔne no gyaeɛ no na agya me ne no woɔ wɔ hɔ ara, nti ntɔkwa deɛ, ɛnneɛ meka sɛ awadeɛ no a mekɔeɛ no deɛ ntɔkwa nni mu a na meboa, da biara ntɔkwa nko ara. Na mepake me nneɛma na meba, ebi wɔ hɔ a na ɔno ayi wo nneɛma to agu sɛ kɔ, Na mesesa na mekɔ na wɔba bɛpa gyaatoɔ de gyaatoɔ ɛba. Me deɛ awadeɛ a mekɔɔ mu m'asɛm deɛ yɛadi adi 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 ama menya me third born no koraa no ɔdome dome me menyem no ɔdome me akakra sɛ mɛwo no ɔdome me wobɛwo a me ahwɛ ne ade didi m'atam nti me third born no mewoo no no Nyame anim ɔnhyɛ da nyɛ normal sɛdeɛ yɛn yɛyɛ normal no cause akwadaa no na mede yaw ne awerɛhoɔ na na ɛnyem akwadaa no. Nti awoɔ kaa me a mebɛwoɔ no nkoa no awoɔ no eh, mehuu no sɛ ɛyɛ different paa. Nti ɛnam ɛyaw ne amanneɛ a wɔde me faa mu no nti no, da biara anigyeɛ paa a yɛfrɛ no anigyeɛ deɛ, awadeɛ na mekɔɔ mu, meka sɛ menya anigyeɛ a na meboa. Nti mewoo akwadaa no, na akwadaa no yɛ nipa kɛseɛ paa a na me mesoa pure water na ɛkɔ akyima wɔ Tamale abɔnten so, obiara nim sɛ metɔn pure water. Nanso no, ɛnam sɛ na akwadaa no so no nti na mentumi mfa no nkɔ akyima. Enti ɔbaa yɛn kurom na ɔbɛsrɛɛ me sista a na medi n'akyi no ne ba baayewa baako sɛ ne ba no so nti no ɔmmra mmɛboa me ayi m'adwuma mu agyegyeɛ sɛdeɛ ɔbɛgyegye akwadaa no ama manya kwan akɔ akɔkyini atɔn me nsuo. Nti akwadaa no nso baeɛ no, agya, me ne no kɔtɔɔ pure water, yɛkɔɔ so kwan na yɛakɔtɔ nsuo no. Enti yɛkɔtɔɔ nsuo no a yɛreba no, akwadaa no, me megyina hɔ sɛ kaa no nnyina na anka ɔno kaa no kɔ a na anka yɛn yɛtwa mu no, akwadaa no annyina ɛna ɔde Mmirika twaa kwan no mu ma kaa koro abɔ akwadaa bɛyɛ 11 years ɛmaa ne wui. Oh! Enti meka sɛ Akwadaa no adeɛ wei a firi mu mekɔ wɔ mu hɔ deɛ a. mama meka sɛ menni yaw a na meboa bɛrima yi de mafa yaw mu saa abɛsi ɛnɛ mmerɛ mu a wɔda so a wɔteetee me de seesei deɛ baabi a aduro koraa deɛ na afei deɛ ɔpɛ sɛ me ankasa me mma ɛmmo me me ankasa me mma ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa nsɔre ntia me me nso bɛrima yi me ne no tenaeɛ maa mepɛ sɛ mafa n'akyi da Nyame na mabrɛ Nyame. Mennim saa koraa adeɛ no yɛ. So wahu? Nso nam ɔyaw a ɔde me fa mu ne ateetee a ɔde me fa mu, meka kyerɛɛ no sɛ ɛnneɛ ɔmfa me nkɔma m'abusua. So ɔhu sɛ ɔntumi ne me ntena a, ɔmfa me nkɔma m'abusua. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno na ɛde nsa bɛwaree me, enti sɛ me mefiri sɛ mentumi ne no ntena a, memfa nsa no nkɔma n'abusuafoɔ. Enti me, me, ɔreyɛ me saa na medwane baeɛ no na mebɛka kyerɛɛ m'abusua, mebɛbɔɔ wɔn amanneɛ. Enti m'abusua panin frɛɛ no sɛ anka ɔmmra na wɔnsiesie asɛm no. Ɔka kyerɛɛ me wɔfa no sɛ ɔno deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛtumi agya ne mma no hɔ aba. Me me a meyɛ ɔbaatan no, woapam me afi nkwadaa no ho, na wo barima no deɛ, wo seesei wo na woagye nkwadaa no abɔ soɔ. Nkwadaa no nso so, me wɔfa ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wontumi mma deɛ a, ɛnneɛ yɛbɛba abɛfa nkwadaa no bi. Because nketewa ne mmaa no deɛ, nyɛ adeɛ a wobɛtumi atete atete wɔn. Ɔka kyerɛɛ me abusua panin no sɛ, deɛ ɔyɛ barima no, ɔnsi Tamale hɔ. Ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, deɛ ɔyɛ barima no, ɔnsi Tamale hɔ. Enti afei deɛ na me wɔfa mo nhunu deɛ wɔn nka biom because wɔn afrɛ no ara frɛ no wɔn aka kyerɛ ne ne papa ketewa baako wɔ ha sɛ wɔmfrɛ no. Ɔka kyerɛ ne papa ketewa no sɛ wɔntumi mma na sɛ mentumi a memfa nsa no nkɔma ne papa no. Ampa ara, da mebɛtena ha di bɛyɛ 5 months na 1 cedi koraa wɔma ne me bi da, ɔnkɔɔloo me nso da. Enti me nua baako ɛha a sɛdeɛ ne mesi kɔ ahokyerɛ mu ne sɛdeɛ metetee no na ɔsɛ, "Sister Abena, awadeɛ yɛnkɔ no ɔyaw so saa, asɛ wodi yaw dodo." Mama, ɛtumi ba mu mu paa. Mebɛtena ha, ɛtumi ba mu mu da kɔ hɔ asɛ menkɔfa duro koraa na menom na mewu because asɛ me ho ni mfasoɔ biara bi. Eti me nua no ka kyerɛ me sɛ, "Sister Abena, mekɔ akɔgya wo na wode nsa no akɔma wɔn so." Ɔse yɛmfa nsa no nkɔ a, mekɔ akɔgya wo na wode nsa no akɔma wɔn. Eti me ne me nua no de nsa no kɔe ne papa ketewa baako hɔ. Nti yɛkɔɔeɛ no, ne papa no ka kyerɛɛ sɛ bɛrima no se sɛ ba a ɔnnye, nti sɛ yɛde adeɛ a ɛneɛ wagye. Ɛne yɛn nso yɛde nsa no maa no na yɛbɛtena yɛ baabi. Nti yɛbaa fie no na yɛka dako ɛwɔ mu a bɛyɛ 2 months ɛwɔ mu anam sɛ neɛ mɛkɔ no makɔ akɔhwɛ nkwalaa no. Yɛkɔɔ Tamale hɔ nso a, ɔka kyerɛɛ me ne me braa ne sɛ efie hɔ deɛ, sɛ mebɛhwɛ nkwalaa no a, ɔma mentena fie no mu bi, ɛneɛ mɛkɔ akɔtena baabi. Efie a me me ne no asie, me ne no nyinaa na atɔ asase, me na me ne no biribiaa. Ɔka kyerɛ me sɛ mentumi ntena fie hɔ nhwɛ nkwalaa no, nti ne yɛde sɛ mekɔtena baabi na mesɔre a na maba fie hɔ abɛhwɛ nkwalaa no, saa deɛ ɔbɛte aseɛ. Ɛna gyaben ha fie nso a me ne no asie ma yɛsi yɛbɛyɛ mɛfa ne sɛ 10 years deɛ koraa de aboro, wɔde amema han ɛna wɔde baako a wabɔ so a wɔnya nsisii ɛpono ne mpoma no nso so wɔde ama obi ɛna ɔte mu na ɔdodɔ prapra mu na ɔne ne mma ɛne n'abusua na ɔmo te fie hɔ. Na me a me me ne ne kɔ brɛ 25 years no, me deɛ pii koraa no wayɛ n'adwene sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛma me bi da, nti me menkɔ na menkɔ tena ase na menkɔ wu. Nti mama, asɛm wei na ɛha me, atete m'akoma a ɛhyɛ me so paa ne sɛ mese mɛfrɛ mo, na mo deɛ mate mo nka sɛ motumi boa hiafoɔ ne mmɔborɔfoɔ, na mede abrɛ mo na mo aboa me. Sister Abena, ma me misa wo, wokɔ asɔre? Ɔbaa Abena, wokɔ asɔre? Mepaakyɛw, ae. Enti wobɛtumi agyina Israel Nyankopɔn anim aka sɛ nsa no, bɛrima no na ɛka kyerɛ wo sɛ fa kɔ? Mama, mepaakyɛw, ne papa ketewa no koraa wɔ hɔ a wɔno ka kyerɛ me ne me nua no sɛ nsa no, nsa no koraa de ofiri kaa sɛ memfa nkɔ no koraa no, waka no bɛyɛ 10 times sɛ firi sɛ me ne ne sisi ɛdan no wieɛ no a, sɛsɛ de wahu sɛ sɛsɛ de wade ne ho no, sɛsɛ deɛ me ne ne nya kasa ketewa bia kyɛ sɛ ne dɛm koraa menkɔ hɔ. Ɛhɔ na yɛtɔ mo a ɔde mo no akɔsie. Ɔkɔ adwuma a na wato ne pono mu, opie yɛ a na wato ne pono mu. Enti mewɔ hɔ nyinaa na me ne nkwaraa no na ɛda. Meda me nkwaraa nketewa no dɛm, me me nna no dɛm. Opie yɛ a na walɔɔke pono no. Ɔtɔ paano a, ɛhɔ na ɔde ba akɔtoɔ. Wɔbu bi ma nkwaraa no wie a, wato pono no mu de ne safoa kɔ. Nsa no deɛ, waka aka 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 sɛ memfa ne nsa nkɔma n'abusuafoɔ, na ɔno na ɛde nsa bɛware me, nti nyɛ ɔno na ɛbɛsan de nsa aba abɛgyaa me. Enti ɔno ayɛ n'adwene sɛ ɔbɛgyaa me a, m'abusuafoɔ no bɛka kyerɛ no sɛ wɔnsum me. Enti ɔno deɛ, ɛnyɛ adeɛ ɔbɛba abɛgyaa me, na deɛ ɔbɛyɛ me no, me ara na mede ammirika a mɛkɔ. Enti w'ankasa no woankɔpere awaregyaeɛ wɔ aberɛ a na ɔretaataa woɔ no nyinaa? Nyɛ wo na wosesaa wo nneɛma baa sɛ ɛɛ woagyaa awadeɛ, na mmom ɔno na ɛkaa sɛ wɔne wo ntena bio? Mepaakyɛw, ade biara na ɔka, ayɛ adeɛ a na kyɛ biara na ɔde yɛ me. Ɛno nti m'asɔrefoɔ koraa bae de megyaatoa bɛmaa no sɛ sɛ bɔne bi koraa na mayɛ no a, wɔn deɛ ɔnhwɛ nkwadaa no, na sɛ bɔne bi na mayɛ no a, mɛpa ne kyɛw ma m'asɔrefoɔ mmaa mpanimfoɔ, me deaconess, wɔn nyinaa bu nkotodwe wɔ n'anim paa ne kyɛw. Nso yɛnhu bɔne bi a mayɛ no. Enti wɔde dididi mu saa. Afei de duru baabi, eduru baabi no mahwɛ yi a, ɔbɛma me ankasa mɛba koraa de boɔ akɔ. Ɔka kyerɛ me ara me second born sɛ wɔnhwehwe m'asom. Akwadaa no bɔ m'asom. Ɛma akwadaa no ɛsa n'akyi to pee m'anim two times. Ɛsa aka kyerɛ me sɛ blog blog a yɛde si dan na ne short bi da. Ɔka kyerɛ me sɛ saa piece no, manya asɛm nya asɛm a nkɔde blog no bɛhwi me tirim aku me. Sɛ ne papa ma no authority so wɔmmɔ me. Eti nkɔnyɛ asɛm a kɔde blog no bɛhwi me tirim aku me. Asɛm a meka kyerɛ wo mama, na me mma ntaafoɔ no ɛne deɛ ntaafoɔ no di n'akyi no, na wɔn nyinaa gyina hɔ a na wɔn resu. Mate, eh, gyina ahoma no so, mɛnkate no. Eh, wo kunu no yɛne no atwetwe nkɔmmɔ. Na mepɛ sɛ mebisa wei ansa na yɛakɔ wo kunu no hɔ sɛ, asɛm a yɛreka abusua no, yɛ a ɔno ankasa n'abusua no a wɔdam no, w'abusuafoɔ de akɔto wɔn anim ama wɔato nsa afrɛ no a wɔamma pɛn anaa? Mepaakyɛw se. W'abusua de akɔto bɛɛma no abusua anim. Ɔmo de nsa no kɔɔeɛ wieɛ no, asɛm bɛn na bɛ bɛɛma no abusua no ka kyerɛɛ mo? Papa no deɛ ɛno ara ne sɛ wagye nsa no a, ɔhyia me a, Ei, Boama no aho te sɛn? Boama no aho te sɛn? Asa, obiara nkaa hwee nkyerɛɛ me ne m'abusua no bio. Mate, gyina so na yɛnhwɛ sɛ eh, bɛɛma no ne no eh, yɛn nsa bɛka no wɔ ha sei nom a yɛntie bi mmra sesiei. Mpakyɛw. Ɛne sɛ me ne no atena ɔho. Ɛne sɛ me na mewɔ Tamale na na asɛ me ne mmaa no bi atenatena but na asɛ menwaree wɔn. Nti ɛduru sɛ mebɛware me Easter bi na mekɔɔ nohoa na me papa kɔkaa ɔbaa yi de no maa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ebia nka yɛn mma so nka akwantuo mu ne adeade. Me ne wo bɛtenaeɛ na me ne wo tenaeɛ no na akɔyɛ biribi te sɛ me nko ara na mekɔ ba na me nko ara mekɔ ba no na akɔyɛ biribi te sɛ ɛɛ nipa deɛ mende me ho saa because ebetumi aba sɛ mɛyare na meyare te sɛ a na kyerɛ sɛ efie alɔk nti memaa wo sika sɛ fa yɛ adwuma sɛ na wode bɛyɛ adwuma no na wode sika no akɔ ma wo nua panyini wɔ nohoa sɛ mode retɔ ngo de asi hɔ ɛna mese of business bi na meka fa yɛ adwuma wɔ me ho na kyerɛ sɛ wokɔ ba na kyerɛ sɛ me nso mehunu mu na kyerɛ sɛ biribi ɛkɔ sɛdeɛ bɛtumi yɛbɛtumi ahwɛ nkwa nkura nsia me nko ara na mehwɛ wɔn o me nko ara na mehwɛ wɔn ti ba saa no na ɔsɔre a na ɔde ɛɛ me nsɛm ɛde kɔ abɔnten edwom nyinaa obi kɔka me nsɛm wɔ hɔ ɛma maame bi a ɛne ne firi dwaben hɔ no otumi ɛma no afutuo bi a wotumi sɛ ɛnyɛ na no mewɔ ha wia me ne me ba panyin wɔ ha wia na maame firi ɛɛ edwom aba me ha sɛ ɛɛ anaasɛ wɔntumi nware bi na gya no kwan na ɔnkɔ na m sɛ ei menya no kwan nti na ɔse menya no kwan na ɔnkɔ na m sɛ menya no kwan kwan deɛ sɛ ɔso agya na awadeɛ deɛ ɔnkɔ ɛkwan na ɛda hɔ no because me menim mmerɛ o sɛ ɛɛ bɛrima deɛ wogyae ɔbaa wosum no me so sɛdeɛ ɔbaa me no abɛwo six deɛ mentumi mmegyaa wo saa mennyae saa megyaa wo sɛn tia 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 nti ne sɛdeɛ na ɔsi yɛ no nti na ama ebi koraa na mesuro sɛ medi n'aduane because obi a ɔne ne te a wastate saa nneɛma wei ni deɛ na ase ne ho ne ho ayɛ me hu nti ɔtena me ha no kakraa ma ɛkɔ anim kakra nti ɛyɛ kakra no sɛ saa tam nyinaa na ayɛ sɛ yɛnkasa nti one day bi ɛna me soso me ne ne ta no ɔna me nkyɛn o ɔne nkora no ne da nti da no bi mewɔ hɔ ara ɛbena da bi na adeɛ bɛkye bena da nso me ma no sukuu ɔmo kɔ ntɛm nti mesɔree sɛ mesɔree sɛ ɛɛ mebɛhwɛ nkora no ɔmo ahosiesie no deɛ aduru mesɔre ara na me ba baayewa panyin no ka kyerɛ ne sɛ ei da a maakɔ o na nso ɔkɔ ɔse na wankra ɔse mese ah na wohu sɛ wohu sɛ wabɛkra me wankra me ɔkɔ nti ɔkɔɛ no na wakɔka kyerɛ n'abusuafoɔ sɛ mama me ba na ɔtɔ so mmienu no waboro nsaa sesa ne sɛdeɛ pene ni ho ɛna nkyɛn na ɔkɔka kyerɛ no wɔfa nti ɔka kyerɛ no wɔfa na wɔfa no frɛ me sɛ nka memmra ne yɛnka asɛm na memmra ne yɛnka asɛm no me so na already ɛɛ wakɔ no ho akɔ no ho akɔ no ho a ɛɛtwa sɛ memmra no hu m'anim ase sɛ because ɔyɛ bi pɛn wayɛ pɛn nti no meyi m'ani nti no already wɔdi kan ka kyerɛ amanfoɔ sɛ wɔn de wɔgyaa awadeɛ wɔgyaa me nti na ɔkeka wɔgyaa me wɔgyaa me wɔgyaa me nti wɔgyaa me deɛ agya na mɛtena me baabi na nkwaraa no deɛ mentumi fa nkwaraa no ma no because masi dan ama wɔn wɔ ha wɔn ntena ɛdan no mu me ne efie hɔ na me ne wɔn ntena na mehwɛ me mba because already me ana mehwɛ wɔn adeɛ dada nti ani kwan sɛ mema wɔn kɔ no hɔ ayɛ sɛ wɔn tena ha yi a nti wɔ hɔ ara dako no wɔ hɔ ara na me papa kuma frɛ me sɛ Kwadwo sɛ agya ɔsɛ wo yere wɔde nsa aba o sɛ wagyaa o na nso oh ɛnyɛ problem wagyaa me a sɛ ɛnyɛ hwee nipa deɛ na obi tena sɛ ɔso mpɛ wa sɛ pɛ no deɛ ɛnyɛ force sɛ kyinkyini a ɔmɛpɛ me so na sɛbio maa mɛware no sɛ ebi a mebɛtan n'ani anaasɛ mebɛtete no anaasɛ na ne suban no ɔnka nokorɛ ɛna wobusa no asɛm biara so a ɔnka nokorɛ sɛ me no no ayɛ agyapadeɛ ɛnnɛ baabi a asɛm no de mɛka nokorɛ no akyerɛ wo wɔn ɛdan no a ɛsi dwaben no saa dan no sɛ maame bɛtɔ asase no. Metɔ asase no, me me sister a medi n'akyi, mefɛm ne sika, wawu, ɔno koraa wawu. Nti mefɛm ne sika no, na saa sika no na mede bɛ, me, mede dii kan de sika kɔmaa me papa sɛ ɔmfa ntɔ, mede bɛtɔ plot. Na me papa kɔnyaa asase maa me, asase no a ɔnya maa me no, sɛ abusua asase na mekɔdɔ, mekɔtɔeɛ. Na metɔeɛ no, ɛbaa court, nti na me papa no sɔre a, wɔkɔ agye so kɔdi asɛm wɔ hɔ. Da biara, tam biara, naawɔtwe biara wɔkɔ. Nti wɔkɔ saa no, na meka kyerɛ mekɔɔ Dwabe na mekɔyii asɛm no sɛ asɛm no wɔntwa akyiri akɔkora no aberewa deɛ wɔntumi nkɔ da biara court court saa, me nso mente ha. So ɛna metwa metwa asɛm no mu. Nti metwa asɛm no mu ara na me deɛ na sɛ mehwɛ wɔn a metɔ asase no firi wɔn no sika a wɔde bɛma me. Nti na me no ayɛ sɛ plot bi abɛda Dwabe a ɛyɛ ɛɛ wɔn se me mmɛtɔ. Me nso na meka sɛ menni sika nti mefɛ me sista no sika de bɛtua ka. Nti metua ka no na afei sɛ mede me sista no ka. Mantua ara na ɔde wuiɛ. Saa sika no na mede bɛtɔɔ plot no. Na ɛdan no sie no deɛ me ara na mesiiɛ. Manka sɛ me ara na mesi, me ara na mesii dan no. But asase no sei no na ɛnyɛ. Nti me sista wei no koraa na me sista panyin bi wɔ hɔ na wɔdan me. Nti na mesɛ ah na sɛ dan deɛ ɛsi hɔ a ɛsi hɔ ma yɛn nyinaa. Nti saa dan no mede yɛɛ sɛ mede saa dan no bɛyɛ te sɛ m'abusua fie na mede wei no ama me mma no ɛne ɔno koraa ɔka ho. Ɛna ɔno nso agya, me ne no bɔɔ bra no, baabi ɛbɔɔ bra no kɔsiiɛ no sɛ wagyaa me, ɔntumi nware me. Ɛna me nso agya, nkwadaa me ara na mehwɛ wɔn, nti me ne nkwadaa no te deɛ ɛwɔ ha no mu. Already, madi kan aka akyerɛ me ba panyin no, akyɛ sɛ. Me, saa fie wei no deɛ, me, efie wei no deɛ, wei mo deɛ ni no, why? Wei na ɛyɛ mo dea, na wei no deɛ, ɛyɛ abusua, mede bɛma m'abusua because ɛyɛ a me nso mefiri abusua mu. Wo ne ɔbaa no tenaeɛ no, ɛde mfeɛ bɛyɛ sɛn? Me ne ɔbaa no tenaeɛ. Ah, mowareeɛ no, ɛde mfeɛ bɛyɛ sɛn? Mɛfa no sɛ 2025. Kyerɛ sɛ na wo ne no tene na nkakra nkakra woyɛɛ ala ala na wotumi de sii ɛdan no. Ɛɛ sɛ me metɔn loto wɔ hɔ, adwuma a meyɛ yɛ loto. Nti na meyɛ sika kakra akɔyɛ sɛ hmm ayɛ sɛ ɛtɔ da mu ɔdɛ ɛtɔ da mu nyɛ mea mea biribiara mea o. Wode bisa no sɛ adwuma bɛn na na ɔyɛ ɔde ɔde boa me. Ɔmmoa me hwee o na wode wopɛ sɛ wohu nokorɛ wom paa a frɛ me mma no frɛ nkwadaa no mamfa number no frɛ nkwadaa no sɛ deɛn na na wo maame yɛ de ma wo papa sɛ wate aseɛ. Woma no sika sɛ ɔmfa nyɛ adwuma a sista na wahye no. Wo deɛ wopɛ nokorɛ a, na momfa ɔno ara ne mma no, ɔno ankasa ne mma no, nyɛ sɛ me mekɔfa obi ba sɛ ɔmmɛka nokorɛ wɔ mu. Nti abusua no nyinaa nim deɛ ɛrekɔ so yi? W'abusua ne ɔno ne deɛ no? Wɔn nim. Hwɛ, ɛyɛ me papa no fie koraa, hwɛ, bisa no. Ɔkɔeɛ no koraa, wantumi ankɔbɔ me papa no fie amanneɛ sɛ sei na ebia ɛɛ Black no ayɛ. Ɔmmu wɔn. Mese, ɛnyɛ na mekaa sɛ ɔmfa nsa no nkɔ o, ei! Me na meka kyerɛ no, menim, me, mahu mmara, nti menim sɛdeɛ mmara si teɛ. Manka sɛ momfa nsa nkɔ o. Deɛ mete ara ne sɛ, ɔde me nsa kɔmaa me papa no, ɛna me papa tomaa no frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Kwadwo yi, wo yere no de nsa aba o. Na mesɛ, sɛ ɔde aba deɛ a, wonyeɛ, na mbɛyɛ nnɛ, ɔde nsa aba a, sɛ ɛsi gyina ɛmmɔ dwo na me mewɔ, deɛ na mɛka. Na nipa no sɛ ɔmpɛ me a, Agya menyɛ dɛn? Na sɛ awareɛ no koraa no wankasa no according to wo deɛ yi a deɛ ɛyɛ sɛ wo papa na ɛwaree no maa wo na wankasa wo ne mmaa foforɔ te na ɛyɛ sɛ ɛnyɛ wo papa na Sɛ ɛwaree no ɔhu maa sɛ woɔ. abra aberanteɛ a mɛfa no sɛ aberanteɛ a masi soɔ deɛ mɛfa no sɛ ɛyɛ dɛn a ɔbɛwɔ mpena. Na wo na wowɔ serious girlfriend a na wo ne no teɛ. Mo sista afei na wokasa na mewɔ me serious girlfriend nti mekɔɔ nohoa no na nti ɛmaa Wohu sɛ na girl no yɛ northerner, na ɔfiri ha. Ɛyɛ Yakanfoɔ mma yi a, ka ɔbɛbɔ me dua. Wode no asi hɔ akɔfa wo kurom ni, ɔbɛbɔ wo dua, ɔbɛbɔ wo dua. Hɛɛ, wɔse muo! Wo na waka asɛm no, afei na mekasa. Na ɛsɛ sɛ bi kane nkɔmmɔ no a na me ne no twetwe no nyinaa no, na meredi agorɔ o. Ɔsɛ afei na maka asɛm no. Ɛɛ, auntie, Ataa maame wote yɛn nka? Maame mpakyɛ me gyina so. Wote wo kunu ne nkɔmmɔ no bi? Hello. Pakyɛ wote wo kunu ne nkɔmmɔ no? Mpakyɛ me tie paa. Ɔse ɔkɔ ɔbɛfa wo no no ɔno no ɔwɔ ne serious girlfriend. Ɛna ne papa na ɛbɛwaree wo de maa no, na ɛsɛ ɔno ankasa koraa no na ɔne girl no reba abɛware nti wo deɛ woyɛ bɛtɔɔ mu, wobɛtɔɔ mu ɛna wobɛsɛe ɔne girl no a Nordna no a na ɔne no hyehyɛ hɔ wɔ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn Tamale hɔ no. Ɛna wo nso sɛ wokɔeɛ no woanhu biribiara saa na w'adwene nso anyɛ wo sɛ obi a ɔno atu bata akɔ akɔtena baabi a n'ani afi a ɔtwa loto, lotofoɔ no deɛ Agent foɔ ɛtɔ da bi a sika bɔ wɔn nsam nti no wɔnni obiara wɔ hɔ saa wokɔeɛ anim anim na wohwɛɛ sɛ ɛmmoa wo no woantwe wo ho anaasɛ woansi gyinaeɛ bi. Oh mame meka sɛ me wura yi asɛm a wɔka yi ɛyɛ den ara ɔyɛ me ma papa enti me deɛ nyame nim nyame anim nokorɛ ni wiase wotwa ntorɔ a wonya hwee mfim because wiase bebrebe a yɛpɛ nyina yɛmfa nkɔ baabiara enti me menkɔtwa ntorɔ ɛnto no so a deɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ meka Sɛ meka sɛ mefiri ha kɔeɛ no, sɛ ɔno koraa maa ne sista bae totɔɔ ntaadeɛ ne mpaboa brɛɛ me sɛ mempempam ɛno na meba hɔ a mahyehyɛ ɛno. Enti na wowɔ girlfriend anaasɛ wowɔ obi a wo ne no bɛtena hɔ? Ana w'ani bere saa da biara na wofrɛ me? Da biara na woma wo sista no baeɛ ma wo papa mo nyinaa ba me fie da biara wɔbɛsra me sɛ me wɔn anya asew. Enti na wɔnim sɛ ɔne obi wɔ hɔ. Mummy, meka sɛ mekɔɔ hɔ, mihuu sɛ ɔne ɔbaa bi gyina hɔ a, anaasɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a, na metwa ntorɔ. Sɛ na ɔne obi wɔ hɔ koraa a, ɛnneɛ ebia na ɔyɛ sie saa time no. Because 3 months a mekɔdiiɛ no deɛ, manhunu bi da. Na mmom mehuiɛ wieeɛ no, ɛnna mehuu sɛ na ɔrekyɛngye kyɛngye mmaa. Ɔse asase no nso so a dwabɛn dan no si so no, ɛyɛ ne sister sika ɛna wɔkɔfaeɛ a wɔde kɔtɔɛ, na dan no deɛ ɔne wo ara na ɛsii, ɔse ɔno ara ne bɔtɔm sika koraa koraa deɛ wo deɛ nnim, nti ɛno nso so asɛm no no sɛn na wobɛsi agye no? Tamale deɛ no nso a ɛna ɔsi maa wo ne ne mma no yɛ a na wo nso woka ho bi na wo nso wo se wontena hɔ watu wagyaa wadeɛ ɛɛ nti ese na asɛm no wogye ne sɛn? Ne nyinaa ne sɛ asɛm no ɛyaw a ɛwɔ ne mu nyinaa ne sɛ ɛdan no a ɔbɛsii wɔ kurom ha no a aha no yɛ me kurom no a kyerɛ sɛ ha no na menya bie no ɛna na n'abusuafoɔ no ɛna na aka ne sɛ ɔnkasa ne sista bi sika na ɔde yɛɛyɛ. Mummy, megyina Nyankopɔn anim ka me mantaafoɔ no nan sɛ, sɛ ɛyɛ nokorɛ a, asɛm a wɔka no, ɛnyɛ nokorɛ baako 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 baako. Medɔ Nyame a ɔhata hɔ sɛ asɛm no a wɔka no, mummy, ɛyɛ ntorɔ na wɔretwa. Ɛyɛ ntorɔ na wɔretwa. Wɔnim sɛ yɛbɛkyɛ ɛno no na me mɛnya bi no, ɛno nti na wɔafa no saa no. Sɛ yɛ ɛ, wo deɛ sɛ yɛ ntoro sɛ yɛ dɛn o, ne sister koraa, ɛ, wotie me? Sɛ yɛ ntoro sɛ yɛ deɛ bɛn o ne sister sika koraa na ɔde tɔɔ yɛ a sɛ ɔse ɛyɛ abusua no dan koraa mɛfa no sɛ sɛ abusua no ɔka ho bi nti ne Mummy kyɛfa no mepakyɛw nso n'abusua aa biaa wo nso sika koraa nim n'abusua biaa one cedi nim otwa ntorɔ ɛhɔ no deɛ mɛka kyerɛ nso otwa ntorɔ 100% otwa ntorɔ n'abusua biaa one cedi nim me ne ne te hɔ nyinaa na ɔde ne sika kɔ ahwɛ ne wɔfaase mu sukuu sɛ ayi ɛsɛ ayi ne nursing training nyinaa me ne ne te hɔ na ɔnya sika na ɔde hwɛ wɔn nyinaa sukuu ɛnɛ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ Ɔno Tamale fie no, ne sista no koraa a ɔka n'asɛm no, sɛ ɔte ase a, saa ne sista no deɛ, menyini number one, baabi a ɔwɔ biara, Nyame mfa ne kra nsie, na ɔnyɛ obi a ɔyɛ nipa bɔne ni baako koraa, secret biara nni hɔ a ne sista no de sie me, ɔboa, ɔkasa, ɔboa, ɔtwa ntorɔ. Mate. Ne Na ne ɔse na nsɛm wo a nso ɔka no, ɔse mame na wo bebree, wompɛ ne blɛ tiri nyinaa wompɛ yɛ blɛ ntorɔ nko ara na baako ɔtwa. baako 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 baako. Ɛɛ wɔma wo sika sɛ ɛɛ fa yɛ fa di dwa a wode kɔmaa wo sister ma ɔde tɔɔ ngo sii hɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɔnka ɔbɛhu mu Mame bie ne adeɛ nti ɔkaa wo mfii no nti ɔno ara na na mepaakyɛw ɛkɔba no ɔhwɛ nkwadaa no nyinaa. Mepaakyɛw ɛhɔ no me ɛyi na meyɛ sɔɔ me wo ntaafoɔ no na me first na me nya wo ntaafoɔ no last born na me tɔn Na kyerɛ sɛ ɛyi pure deɛ ɛwo. wɔka no nyinaa na woyɛ store nti that means sɛ na woyɛ adwuma. Mepaakyɛw sɛ. Mese na woyɛ store that means sɛ na woyɛ adwuma. Mepaakyɛw ae me nya wo ntaafoɔ no na me tɔn ɛwo na me de ngo na ɛkɔ akyima na me bubu bi nso wɔ fie nti me hu Okay. wɔn na wɔn ayɛ mmienu. Mate, ma yɛmmisa wo wei sei, eh, wo sister no a ne ba no car bɔɔ no no, sɛn na asɛm no ɛsi, eh, wɔn si gyee noɔ? Wabɛfa wo nua ba, wabɛfa wo nua ba sɛ ɔnkɔsɔ mu na car abɔ no ama no awu. Eh, sɛn na abusua no, wo, wo nua no ɔsi gyee asɛm no? Mekɔtɔɔ pure water, me sister medi n'akyi direct na ohuu me mmɔbɔ sɛ me ba no nti mebrɛ dodo ɛna ɔde akwadaa no maa me, abaayewa 11 years maa me Daabi, sɛ me ne tie no deɛ nkɔtena. meka no, ɛnnɛ yi ya no. Wo sister no ba no a ɔmmɛboa wo na ɔnsusu ɔbɛ no na wo ne no rekɔtɔn pure water a wɔretwa kwan mu a ɛɛ wonim sɛ wagyina hɔ yɛ a wɔde mmirika twaa kwan mu a kaa bɔɔ no a ɔwuiɛ no, wobɛbɔ amaneɛ wɔ fie no, sɛn na wo sister no ɔsi sɔ asɛm no mu? Ɛhɔ na mente no yie no. Ɔbaa bena wote me nka? Hello? Hello. Na me bisa sɛ wo sister ba no wu yɛ no wo baa yɛ no sɛn na wo sister wɔ si gye asɛm no. Ah. Mo nfrɛ lɔy. Mepakyɛw kaa no bɔɔ no no kaa no bɔ akwadaa no na me gyina hɔ na akwadaa no hyɛ m'akyi me ba kɛseɛ na meka sɛ na ɔgyegye no no hyɛ m'akyi na na me nso me so pure water no bi. Meba Enti mɛsan yɛde aba wo kɔɔ so nkyɛn kwan sɛ me question no ɔnte aseɛ yie ma yɛnkɔ lɔya Eshawn hɔ Ɛɛ na yɛne no nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Ɛɛ ada wɔboaa yɛn. Ɛnnɛ deɛ barima no, wato n'anom to. Ɔse ɔne ɔbaa no nni agyapadeɛ biara. Asɛ ɔbaa no koraa ɔno ɔbɛpere agyapadeɛ. Ɛɛ sei ara na awadeɛ teɛ deɛ asɛ nka obiara yɛ a na wapia ne ba sɛ ɔnkɔ awadeɛ. Lɔya mpakyɛw, yɛn wɔ ha da wo ase o, so mpa so nie? Yoo, megye mo so. Mekyia atiefoɔ nyinaa. Mm, atiefoɔ nyinaa nso gye wo so. Na honam mu te sɛn, lɔya? Oh Yesu adom nti yɛ ho yɛ. Mm. Lawyer asɛm a ɛ ɛ n'ano ada w'adaworoma woboa yɛn ɔbaa bi bɛkaa n'asɛm Abena Ampoma sɛ wakɔ awadeɛ 25 years ɛwɔ Tamale wɔfiri Asante Dwaben na bɛɛma no ɛ ɛ se wɔne no agyae ɔmfa ne nsa nkɔma n'abusuafoɔ ɛwɔ Dwaben na deɛ ɛwɔ akyire bi wɔn aka ɔde nsa no kɔ wieɛ abosome nson akyi wɔntee hwee Wɔtuu anammɔn kɔɔ hɔ a, wɔse ɛkwan nna n'anim. Nkwadaa mmaako mmaako nsia yi a ɔne no woeɛ no, wɔse wɔmma no ntena fie hɔ wɔ Tamale koraa na sɛbi wabɛpollute ne mma no adwene nti, wɔne no agyae a ɔne no agyae. Ɛdan mmienu, baako wɔ Dwaben, baako wɔ Tamale. Wagya awadeɛ a ɔmfa ne nsa pan nkɔ, 25 years wasted time, ɔnkɔ saa. Na barima no nso abɛbue defence sɛ asase no, ɛyɛ ne, deɛ ɛwɔ Dwaben no a wasi so dan no, Ɛyɛ ne sista sika na ɔfaeɛ na wɔde kɔtɔ asase no. Na ne sista no afiri mu. Ne sista no firi mu wieɛ, n'abusuafoɔ no redan ne ka no, ɛna ɔkaa sɛ o, sɛ dan no deɛ ɛsi hɔ a, ɛsi hɔ ma yɛn nyinaa nti ɛyɛ n'abusuafie no, ɔde fie no adane abusuafie. But ɔno ara ne sika na ɔde siiɛ wɔ abere a na ɔne ɛyɛ Ampoma teɛ. Doc, nkwadaa no nso so a wɔsɛ wɔagye wɔn nyinaa, ɔbaa no deɛ, ɔba Tamale ɔbɛhwɛ ne mma no, ɔnkɔpɛ baabi ntena. Efie no a ɔne no siiɛ, ɔkɔtɔ asase siiɛ no deɛ, wɔnsene hɔ. Asɛm no nyinaa ani so na nnɛ abɛtɔ badwasrɛdɛ no. Sɛn na yɛbɛsi aka asɛm wei? Barima no nso ɔno deɛ wɔampamo no. Ɔno ara na ɛde ne nsa kɔeɛ, ɔnim mmara nti no, 25 years, ɔnka sɛ wɔnkɔ kwa, nyɛ saa a ɔkɔ a, Wɔnim sɛ ebia mpatadeɛ bi bɛsim nti wɔampam no deɛ, ɔbaa no ara na agya awadeɛ no nti no, ɛɛ, yɛbɛka no sɛn wɔ mmara mu? Adaworoma, ɛnnɛ na yɛde resie na yɛatoa so de afiri mmara mu hɔ akɔ. Yoo, ɛɛ, sɛ deɛ ɔbarima no ka ne deɛ ɔbaa no ka no, ɛɛ, ɔ, ɔ, ɔbaa no wɔ akwanya sɛ, ɛdi kan, saa asɛm wei no, ɛwɔ n'afa bɛyɛ mmienu anaasɛ mmiɛnsa. Baako yɛ awaregyaeɛ aba, ɛmu agyapadeɛ ho asɛm sɛn? Baako nso yɛ mmɔfra a ɛwɔ awareɛ no mu, ɛhe na ɛsɛ sɛ wɔtena? Ɛno nso so yɛka ho asɛm. Ɛna afei nso no, sɛ baabi a mmɔfra no bɛtena no nyina akyi no, ɛno nso no, nkwadaa no hwɛ ho asɛm wɔ hɔ a, mmara no kyerɛ ɛkwan a ɛsɛ sɛ wɔfa so. Mɛtumi aka sɛ Deɛ yɛn nuabarima no ka sɛ ɔbaa no agyae awareɛ a ɔmfa ne nsa no, ɛnyɛ mmara. Mmara a ɛwɔ kurom ha kyerɛ sɛ, sɛ ɔbaa ne barima ware a, awaregyaeɛ ba a, ɛno agyapadeɛ a ɛwɔ ɛberɛ a awareɛ no berɛ mu no, Wɔn mmienu nyinaa wɔ so wɔ agyapadeɛ no mu, na mmom kwan a yɛfa so ama wɔn no deɛ, court judge na ɔpanyin ama no tumi sɛ bɛtie adanseɛ ahodoɔ no nyinaa. Mpo deɛ barima no ka sɛ agyapadeɛ no bi wɔ hɔ a ɛyɛ ne nua baa ɛna ɔde sika baa na ɔyɛɛ no, ɛno nyinaa judge bɛtie na wahwehwɛ mu ahu sɛ nokorɛ bɛn na ɛwɔ mu. Ɔde judge no bɛyɛ conclusion bɛba no na wabua sɛ ɛneɛ saa deɛ. Ahaa. Na judge no abua sɛ agyapadeɛ a ɛwɔ awareɛ mu no, ɛɛ, ɛsɛ sɛ ɛmu kyɛfa sɛ ɔbaa no hɔ na ɛmu kyɛfa sɛ ɛkɔ barima no hɔ. Nti ɛno ɔbarima no bɛtumi aka deɛ ɔreka nanso ɔmo wɔ hɔ a sɛ asɛm no kɔ asɛnnibea a, ɛkwan wɔ hɔ a wɔbɛfa so. Afei mmofra no a ɛwɔ awareɛ mu no, ɔbaa no wɔ ho kwan sɛ Ɔtumi wo ne mma. Mpo ansa na yɛbɛba sɛ ɔrewo ne mma no, ɛno yɛ ɔbaa deɛ yɛfrɛ no access. Deɛ yɛfrɛ no custody na kyerɛ sɛ wɔn mmienu no hwan nkyɛn na ɛsɛ sɛ mmɔfra no tena no, ɛno koraa no court no na ɛwɔ tumi sɛ ɔbɛbua anaasɛ judge no. Nti wei yɛ asɛm a ɛsɛ sɛ ɛkɔ judge no because judge no ɔtie ɛyɛ a na court no bɛhwɛ mmɔfra no wɔn ages a wɔwɔ na wobua sɛ, Sɛ wofo no deɛ, mmofra no wɔntena wɔn na nkyɛn anaa wɔntena agya nkyɛn. Mmom wobɛtumi agyina mu nso asisi so ka sɛ, Adeɛ a court hwɛ no de akyerɛ baabi a mmofra no ntena no ne deɛ yɛfrɛ no borɔfo kasa mu sɛ the best interest of the child, ɛno na yɛde hwɛ. Sɛ ɛno no, yɛnhwɛ deɛ agya pɛ anaa deɛ ɛna pɛ, na mmom yɛhwɛ deɛ ɛbɛboa abofra no. Court no bua sɛ ɛneɛ abɔfra no ebia na wɔn age nti ebia sɛ dua sei a egyina tututu mu no nti wɔn nkɔtena ana ne nkyɛn. Yɛfiri hɔ ba a yɛbɛhwɛ ne maintenance. Mmɔfra no sɛ wɔn te wɔn na nkyɛn mu gya nkyɛn mu ɛsɛ sɛ wɔn didi, ɛsɛ sɛ wɔn hyɛ ataareɛ, ɛsɛ sɛ wɔn kɔ dan pa dam. Ɛno nso no court no ɛbɛhwɛ na wɔatwa sika to hɔ a ɛsɛ sɛ ɛɛ sɛ wɔn wɔ ɛna no nkyɛn sɛ bɛrima no tena ɔbaa no nkyɛn biara na otumi kɔ ɔbaa no mpo yɛwɔ akora a yɛfrɛ no alimony sɛ ɔbaa no ne bɛrima no sɛ agyae a yɛwɔ amammerɛ kwan so koraa no yɛwɔ no yɛ amammerɛ no yɛka ne sɛ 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 wosu no yɛno no yɛwɔ sika botire bi a yɛtwa de ma bɛrima no sɛ ɔbaa no sɛ wodi so ɛno yɛfrɛ no alimony financial settlement. Enti weinom nyinaa yɛ nsɛm ahodoɔ a asɛm a ɛte sei no ɛsɛ sɛ ɛtumi kɔpue court na court no hwɛ na ɔde di to yie na ɔbaako a ne yere nkɔfa ahodeɛ anto fam. Ahaa. Eh, lawyer boa yɛ wɔ ha. Me ne eh, me kunu akɔ akɔsi dan. Me sister sika na ma eh, me kunu kɔfaeɛ. Me kunu ne sister sika ɛna wakɔfa na ɔde akɔ akɔtɔ asase. Ɔno na ɛka o. Na ne sister no afiri mu. Ɛna me kunu ankasa ayɛ nkakra nkakra asi dan no wɔ abere a na me ne no teɛ. Barima no bɛtumi agyina ɔno ankasa ne tumi so aka sɛ, Me sista sika na mekɔfaeɛ na mede rekɔtɔ asase no nti no, ɛdan no masi awie a, mede ayɛ m'abusua fie, wɔ aberɛ a ɔbaa no kyɛfa nnim. Enti edi kan koraa no, ɛɛ, sɛ asɛm no a ɔka sɛ ɛyɛ ne sista sika no, nokorɛ a ɛwɔ mu no, ɛsɛ sɛ kɔɔto hwehwɛ mu. Ɛhɛn, esiane sɛ asɛm ba a, kɔɔto no biara, ɛbɛma no ato dɛ. Enti kɔɔto bedi kan ahwehwɛ mu sɛ ɛyɛ ampa sɛ sika no de too asase no yɛ ne sika sika anaa. Ɛno adansedie no, kɔɔto no na kɔɔto ahwehwɛ mu. Ɛtɔ so mmienu, sɛ mpo ɛba sɛ wampa sɛ ɛyɛ ne sika sika na ɔde too asase no a, ɛdan no a ɔresi no, ɛyɛ ne sika sika na ɔde sii dan no si anaasɛ ɛno deɛ ɛyɛ ɔno Ah eh lawyer ɛyɛ a wadaworo ma ma wo phone no mmɛn w'ano kakra ma me me dɔ eh wɔse ɔno ankasa dan no deɛ ɔkasa nyɛ ɔno ara ne sika na ɔde sii yɛ a no wɔboa na mmom ne sister no sika no a wɔfaeɛ no wɔammɔ wɔn amaneɛ sɛ wɔde kɔtɔ asase na wɔde ama abusua no na wɔfaeɛ no a ɔyɛɛ sɛ ɔde rekɔtɔ asase no ɔtɔ wieɛ na ne sister no firi mu no na abusua no redan ne ka sɛ ɔmfa ne sister no sika no mma wɔn mu ɛna ɔno de too wɔn adwene mu sɛ oh Ɛda no sɛ ɔsi a, ɔsi ma wɔn nyinaa. Enti wɔde ayɛ abusuafie. Enti ɔno deɛ ne mma koraa waka akyerɛ wɔn nti no, ɔbaa no ani nna so sɛ mma ɔmfa n'ani nto so sɛ ɛyɛ ne dan na ɔno deɛ wasi de ama abusua. Enti sɛ ɛyɛ abusuafie, sɛ ɛnyɛ abusuafie, ɛno no adanseɛ detail no na ɛbɛkyerɛ. Ahaa, ɛno nti no, ɛɛ. Ane ɛpɛ Mmara sɛ wɔ yɛhu hɔ sɛ a ɛkyerɛ. barima no bɛtumi afiri ne pɛ mu, ɔno ara na asi ne dan no, ɛna ɔsɛ wagyae mu de ayɛ abusuafie, ɛnyɛ ne yere no anaa ne mma no dea. Ɔbɛtumi agyina ɔno Dabi. ankasa ne pɛ so ayɛ sɛ ae, wɔde tumi ahyɛ ne nsam nti wadane fie no abusuafie. Dabi, dabi, ɔrentumi nyɛ saa. Ɛɛ, ɔntumi nyɛ saa, kyerɛ sɛ, ɛɛ, asase no, ɛda so, first of all no, title deed, title deeds bɛn na ɛda so? Bi na ɛda dan no so, ɛdan bi na ɔde yɛɛ indenture, anaasɛ ɛdan no krataa bi na ɛda so. Saa nneɛma wɔ nyinaa, wontumi mmoa no sɛ ɛyɛ bi, nanso na ɛte biara ɔde ne sika na esii dan no. Wɔ aber a na ɔwɔ ɔman no, ɔbaa no wɔ kyɛfa bi wɔ saa dan no mu a court bɛyɛ nhwehwɛmu na wɔayi ama no. Enti yɛbɛtumi aka sɛ ne sister sika no, na abusua no redan no ka deɛ ɛnnɛ ɛɛ wɔmpɛ ne sister sika no mfa ma wɔn mu wɔ abere a ɛbɛtumi atɔ asaase te sɛ deɛ ɛnnɛ ɛɛ ɛbɛtumi atɔ ɛnnɛ asaase ɛɛ asaase boɔ a ɛnnɛ yɛbɛtumi atɔ no no, ɔmpɛ saa sika no ɔmfa ma abusua no anaa? Ae, sɛdeɛ sɛ wo wo werɛ fa sɛ sɛ wo sister nkaa sɛ tɔ asase ma no, ɛna wode wo sister sika akɔtɔ asase. Enti wode wo sister ka tua ka bi, na agyapadeɛ no deɛ matrimonial property. Lawyer ma yɛ no ase ɛ afutuo bi a wode bɛma binom a ɛ mɛ wei bɛɛma deɛ na aba ɔse ɔbaa no ɔyɛ no ayaka yakadeɛ me mpamo me deɛ ɔse me nim mmara Esiane sɛ me ne wo awo 25 years nti menim sɛ mepamo wo a wobɛgye agyapadeɛ nti no mempamo na mmom deɛ mɛyɔ no wo ara na wobɛkɔ. Afotuo bɛn na wowɔ de ma saa mmarima no? Yoo, ɛmfa, edi kan no, ansa na mɛba hɔ no, mepɛ sɛ mibisa sɛ, mekae sɛ na ɛdan no ɛwɔ Tamale hɔ bi, ɛdan no wɔ Tamale, ɛna nso another location, anyɛ ɛnyɛ saa? Ah, na ɛyɛ two houses, baako wɔ Tamale, baako wɔ Asante Dwabin. Ahaa, ɛno nti no, ɛɛ, mɛsrɛ sɛ, ɛna mmɔfra no ne wɔn papa no, wɔte Tamale hɔ. Wɔte Tamale hɔ, na ɛɛ, Dwabee hɔ no na ɔbaa no, ɛyɛ ne kurom. Nti ɔnim sɛ wagya aware aba no deɛ, ne kurom na dan no sie, nti ɔbɛyɛ na ɔse ɛneɛ n'abusua, n'abusua fie no no. Nti no, mɛtu fo sɛ, mɛtu ɔbaa no fo sɛ, seesei no, me, megye di sɛ ebia situation a ɔwɔ mu no, ɛɛ, o, ebia na biribi ne ne ho a, Ɔbɛtumi de afa ɔkwan anammɔn. Yɛwɔ legal aid wɔ hɔ. Ɔnkɔ New Tamale legal aid board. Wɔn wɔ bi wɔ region biara mu. Wɔbɛtumi apɛ lawyer ama no. Akɔ n'anim na wayɛ saa adwuma no ama no wɔ Tamale. Yɛkɔ court a, sɛbio court deɛ ɛnyɛ nsisie na yɛyɛ no wɔ hɔ nti ebi a ɔkɔ na yɛkɔsisi bɛrima no anaasɛ yɛsisi ɔbaa no. Ɔnkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm a ɛte sɛ Wobɛtumi akɔ asɛnnibea, ɛhaa, ɛno nti no, wobɛtumi board, ɛha, a ɛwɔ Tamale hɔ, wɔbɛkɔ anim na wɔayɛ saa adeɛ no. Okay. Na wɔatumi anamo ɛsɛ sɛ ɔde ba. Okay. Na afei nso no, in terms of afotuo no, deɛ mɛka akyerɛ awarefoɔ nyinaa sɛ, sɛ wokɔ awareɛ, woyɛ ɔbaa, wokɔ awareɛ a, agyapadeɛ ne ɛho nsɛm no, ɛɛ, wɔma wɔn ani da hɔ. Ɛbɛyɛ a, sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ yie koraa no a, sɛ ebi wɔ hɔ a, bɛyɛ no mmaa no hwehwɛ fie na barima no de ne sika esi da. Ebi wɔ hɔ koraa no a, ɔbaa no ka ɛdun aduane. Ɔbaa yɛ nhyehyɛ sɛ, o, ɔbaa wofa wo sika hwɛ nsa obi a ɛdi nie na nso si da nya baabi ntena. Ɛda bi ase no na awaresɛe aba. Ɔbarima no nko ara regye dan. Ɛno nti no, yɛbɛtra sɛ mma no, sɛ sikasɛm ne adeɛ no ɛreba a, wo kunu aka sɛ, Oh, me wura, yɛmma yɛn nyinaa yɛni mmra krataa no so. Ɛhɛɛ. Sɛ Okay. ɛno koraa nyɛ adwuma a, yɛpɛ sɛ obiara te aseɛ sɛ, Ebi nni krataa no so. Ɔbaa no bi nni krataa no so bi koraa no a, mmara a ɛwɔ ɔman no mu kyerɛ sɛ, sɛ obi ɔwarefoɔ, ɛɛ, ɔbarima no nko ara na ɔde sika yɛ agyapadeɛ no koraa no a, ɔbaa no wɔ kyɛfa wɔ mu. Okay. Ɛna ɔbarima nko ara tumi sɛ ɔbɛtumi atɔn agyapadeɛ wɔ abere a ɔbaa no nkɔnsɛnte. Ɛno koraa no, New Land Act no a ɛbaa 2020 no, ɛhyɛ mu. Sɛ ɔbarima nko ara agyapadeɛ a monyaa no awareɛ no so Wo de wo pɛ tɔn a obi nnim ho hwee ase. Lawyer wei koraa wɔde ama ahan wɔde amema ahan na ɔgye ho sika die ɔmo yɛ a na ɔmo de asɛnde no mm. Ɛno nti no Mate. ɛɛ ɔbaa no deɛ ɔnkɔ legal aid board na ɔmpɛ mmoa. Mate. Na ɛɛ ɛɛ bi a na lɔyafoɔ ayɛ boa no but ɔwɔ Tamale no deɛ mɛsusu sɛ ɔnkɔ legal aid board na ɔmo wɔ lɔyafoɔ a ɔmo Wɔn tua wɔn ka sɛ wɔn mmoa mmɔborɔwa ne onidifoɔ. Na nsɛm a ɛtete sei no wɔnyɛ. Yɛate. Lawyer Thomas Eshon, me ankasa me sinimpɔn, legal practitioner na yɛne no twetwe nkɔmmɔ no. Lawyer, yɛn ani sɔ wo berɛ ne wo nkyerɛkyerɛ yɛ awia wode adom yɛne yɛn atiefoɔ. Yo, meda ase. Onyame nka wo ho paa na ɛyɛ asɛm o. Abusua, yɛnkɔ ahoma no so. Ae, yɛnkɔ ahoma no so mmra na yɛmma yɛatiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ no nso so kwan na adwenkyerɛ yi a wɔwɔ no. Auntie Rebecca Adaa ɔse monkɔ, monkɔ papa no nso ɔnkɔtie n'asɛm. Ɛnnɛ oyu asi, wansan asi. Hwan na awe aberewa nkunuma? Frɛ 0260 ae, ɛɛ, 196064, 0260 196064. Ɛna 0260 196065, 0260 196065. Ansa na yɛbɛkɔ afrɛfoɔ no so no, eh, yɛnhwɛ. Ataa maame, wote yɛn nka? Mepaakyɛw, megyina so hɔn. Enti asɛm a lɔya aka no no, eh, wowɔ biribi a wopɛ sɛ woka a, eh, wo deɛ gyina so. Meba, ma memfa me dɔfo wei sei mbra seseɛ. Yɛbɛsan afrɛ wo seseɛ a, wai? Hello. Hello, Pacho, good afternoon. Ajekum, Accra, Santa Maria. Santa Maria, atamo ho yɛ deɛ. Bacho. Ɔmo maame na eh, wei deɛ ɔmo anya ɛsɛ papa na ne ho akɔ adwa mu yi o. Oh, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔde mama nhyɛ den na mede deɛ mɛka ne sɛ bɛrima no sɛ nsɛm a ɔka nyinaa ɔboa. Otwa torɔ sɛ bi wo ne ɔbaa tra ntaafoɔ yɛ nhyira o. Nhyira nti bɛrima no deɛ ɔyɛ no ɔnyɛ careful paa nka sɛ obi maame no kasua na sɛbi wafa ne ho adi ɛsiane sɛ nsɛm a ɔka nyinaa nsisi so two bɛrima wohyɛ ɔbaa dwa a sɛbi nyɛ no na ɔbaa no de bɛbɔ akɔhoma anaa bɛrima ni kɔ asɛ woba mu so ɔho. Yɛate, yɛda ase. Ɔse di dwa no wɔ ha na menhunu mu bi a. Na wabɔ ɔbaa dwa tiri a, wɔne kɔ mu saa akɔ akɔyɛ dɛ. Mmarima me koraa mente wɔn ase. Hello, good afternoon. Good afternoon. Pakyɛ odin baabi akasa firi me nua. Ah, yɛfrɛ me Kofi, mekasa fi Asawa. Ah, na twe wo ho firi afidie no ho ma ɛne yɛnte wo nka yie, why? Ah, okay. Ah, mpakyɛ bɛrima no deɛ ɔtwa ntorɔ paa. N'asɛm a ɔka nyinaa no, ɛnim baako baako koraa. Because wo kyerɛ sɛ na wo ne ɔbaa bi wɔ hɔ a mo bɛware ansa wei no bɛsii mu. Ɛba no saa no a, asɛm a ɔka no, ɔtwa ntorɔ. Nti nea ɔbaa no deɛ wɔ mu biara no, wɔngye mma no. Na. Okay. Ma yɛn ase sɛ wo nso wofrɛ yɛn. Abusua nso bɛtumi aba so 0260 196064 ɛna 0260 196065, 0260 196064 ɛna 0260 196065. Ah, monyi ataa maame mfiri so na yɛmfa mfa yɛ course no wie a yɛde no bɛma lawyer na eh, watoa so de afiri hɔ na yɛahwɛ akyire ahwɛ sɛ baabi a ɛbɛkɔ akɔsi bia. 0260 196064 ɛna 0260 196065 Mesie mfa ahummɔborɔ ɛna ne ɔdɔ Wokɔ awadeɛ woa wonim sɛ wowɔ ɔdɔfo bi a wo ne no wɔ Tamale hɔ a wo ne no teɛ Na woresan aba sɛ woreba abɛware wei sɛ wo papa se ware no nti no na woamfa annya koraa according to Akura sɛ wose woa no wode agya sɛ worepɛ ɔbaa aware Fa no sɛ wose woasɛm no deɛ wɔka yi koraa no ɔbaa no reka no wɔboa a wo papa se ware ɔbaa na sɛ wose wowɔ bi wɔ hɔ a Wose meyɛ asoɔmmerɛ enti ne wakɔfa no akɔto amaneɛ mu. Hello good afternoon me dɔfo. Afternoon. Me dɔ wo din baabi akasa firi. Pakyɛ me kasa firi Kasoa yɛfrɛ me Isaac. Pakyɛ ma yɛntie wo a me dɔ. Pakyɛ bɛɛma no ofi kuro bɛn so. Ɔno nso koraa firi dwabin hɔ o. Ɛna ɔsɛ ne papa sɛ ɔmpɛ sɛ ne mma ne mma nkyi bɛyera nti ɔwɔ girlfriend wɔ ɛyi serious girlfriend ɛwɔ Tamale. Tamale no wakɔ tena bɔ ne bra ara na wo ne obi wɔ hɔ a sɛ me papa sɛ me nwale nti no wakɔ awale ne kurom ni ɛnɛ wo kurom pɛtɛ di wo nam ebi ka wawiewie ne sɛ adanko ne aduyɛ o. Nti Tamale dan no na nkwadaa no wɔ mu no? Ae, ɛna Ɛna ɔde dwaben ma nso maame no baako si sɛ hɔ a ɔde amema ahan, ɔse n'abusua fie. Ɛna dwaben deɛ no nso no ɔse ɔde ama abusua. Ae, ɔno ara na asie, ɔse ɔde ama abusua, ne yere no nka ho. Sɛbi sɛbi o, ɔnni left and right. sɛ ɔde dwaben dan no bɛma abusua. Sɛ ɛyɛ abusua asase na wasi wɔ so koraa no a, ɔnkɔmpɛnseti abusua no wɔ asase no ho. Na dan no deɛ, sɛ ɔse Tamale deɛ no ɔmma ɔbaa no nkɔ hɔ a, dwaben deɛ no yɛ ɔbaa no dea. Ɔntumi mfa mma abusua. Ɔnni right sɛ ɔbɛ ɔno de ne pɛ bɛka sɛ dan no a masi de asi asase no so no, mede rema abusuafoɔ. No way. Ɔnni right. Wankɔgye ɔ nyɛ ɔ ne nua baa sika biara na ɔde tɔ asase no. Ɔboa. Asɛm waba no ntia. Yes, ɔboa. Ɔnka nokorɛ. Nyɛ ne nua baa biara sika. Ɔno ara na ɔde watɔ asase no na wasi dan no wɔ so. Nti sɛ wafa Tamale deɛ ne sɛ nkwadaa no mfa na mo ɔbaa no nso nsi hɔ deɛ a, ɛnneɛ Dwaben deɛ no, ɔno nso ɔntu mfiri mu. Nkwadaa no, da a wɔbɛfiri Tamale, wɔbɛtumi aba wɔn maame hɔ wɔ Dwaben deɛ no mu. Na ɔno nso barima no, ma ɔno nso nsi Dwaben deɛ no mu. Ɔno mfa Tamale deɛ na ɔbaa no mfa Dwaben deɛ no. Ɛno ano no, wei ama ne, ama ne wo wae mu a, wode wo nsa si mu a na awae, ɛfa da ha, fa da ha. Ɛɛ, meda ase. Yɛn nso yɛda ase paa me dɔfo sɛ wobaa so. Ɔdɔfoɔ nso bɛtumi afrɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Maame, wo din baabi akasa firi? Pakyɛ me frɛ firi Dodowa. Dodowa, ma yɛntie wo a me dɔfo. Mpakyɛ me se me wɔ saa situation wei mu. Okay, okay. But me wɔ me ne me kunu yɛaware 16 years ni ɛ ɛfa no sɛ 10 years ɛna kasakasa bi aba yɛn ntam afei ɔkɔware wɔ baabi koraa wagya nkwadaa four ɛto me so. Ɛɛ yafa. Wɔnhwɛ nkwadaa no mo. Yafa wo number ne nti ɔho. Hello. Hello. Wote me nka? Hello. Pacho wote me nka? Me me yɛte Dodowa. Ah, me sɛ wote me nka. Yafa wo number no yɛbɛfrɛ wo why? Pacho yo. Yɛda ase paa yɛbɛsɔre yɛde yɛ number no so bɛto dwa yɛsɔre yɛafrɛ na yɛni nkɔmmɔ why? Pacho yo. Yo, yɛda ase sɛ wobaa soɔ 0260 1960 64 0260 1960 65. Hello, good afternoon, middle. Afternoon, Apome. Onyankopɔn kura me wɔ ha me ho ɔden nanso ɛ. Mpakyɛw mekasa firi da wanya meyɛ me musa nti. Mpakyɛw o, ɔbaa no o. Aha. Tia anta ɔbaa no kyi. Bɛrima no ɔyɛ kohwini wae. Ɔmo sɛ ɔbaa no busua wɔn wɔn gyina so ma ɔbaa no ama ɔbaa no bra ɛnyɛ kwa. Awo yɛ ya paa sɛ bɛrima wei wo maame awu adu aba asase so na obi ba abɛwo nkwala awo ntaafo nyinaa bɛm na wo bu saa sista wei kwasea na kyina no wo a wo ba na ɛkɔ akɔsie o anaasɛ busua na ɛkɔ akɔsie o. Wɔyɛ kwasea wae. Oh. Wagyi mi paa. Awurade. Eh, momfa nkyɛ yɛn, momfa nkyɛ yɛn, momfa nkyɛ yɛn. Wadaworoma, ɛwom sɛ papa no asɛm no a eh, wɔredie no, ebia ɛnyɛ wo dɛ. Wadaworoma yɛ ana yɛnhyɛ yɛn abufuo so kakra. Mepakyɛw, good afternoon. Pakyɛw, wo din baabi akasa firi? Hello? Ah, ɔnte yɛn nka, ɛda mu. Hello? Ne nyinaa, wohu sɛ sɛ yɛso yɛtia ɔsɛ yɛde aso yɛtia no, wokasa a, yɛwidi yɛhu sɛ ato na wotwa. Wohu no sɛ ato na wotwa no, because sɛ wɔka kyerɛ me sɛ wode sika woma wo sista sika na wɔde akɔtɔ asase, ate aseɛ, wode sika na wɔde akɔtɔ asase, asase no sista no ɛno nso wo sista din na ɛwɔ so anaa? Ɛnna mɛma sɛ misa, me sista din na ɛwɔ so anaa? Me din ni so a, what what makes it ɛfɛn sɛ wei sɛ ɛyɛ secondly me question pɛ sɛ misa sɛ adɛn nti na mmaa no deɛ ebiara no asɛ ɛnyɛ deɛ yɛgyae aware anaasɛ yɛwɔ aware ase a yɛgyae deɛ a agyapadeɛ deɛ ɛsɛ ɛsɛ na mmarima deɛ ɛyɛ na yɛnsan mpere agyapadeɛ ne wei na ɛno nso ɛyɛ na ɛtwetwe ma so kakra Ah, anaa sɛ bɛrima nso so ne ɔbaa te na sɛ ebia ɔmo wo nso na sɛ wompɛ a na ɔno me nso tumi sɛ wo ne wo ɛfiri yere bi tena anaa. wo yere yɛ agyapadeɛ bi a, wo barima no nso, ɛba sɛ awaregyaeɛ ba a, wo kyɛfa wɔ mu. Ebia wo na ebia wompɛ. Why? Ae. Sɛ yɛbrɛ no aso yɛmfa call biem. Ah, yɛsɛ last one bi aba. Hello, good afternoon. Good afternoon, Miss Ase. Mepakyɛ ɔma yɛntie wɔ amedɔ. Chrissy, yɛfrɛ me Christy. Okay, Christy mpakyɛ yɛtie o. Ɛɛ na me ti nkɔmɔ no paa me si bɛrima no deɛ ɔka ne nyinaa wote a ɛyɛ ɔtwa ntorɔ ɛyɛ ntorɔ na ɔtwa ɛyɛ ɔtwa ntorɔ ɛno na mepɛ sɛ menka kyerɛ ɔtwa ntorɔ wote ne asɛm ne nyinaa deɛ ɔka ɛyɛ ntorɔ. Okay. Hello. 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 Odi baabi a ɔkasa firi last caller. Yo, yɛfrɛ me Auntie Cecilia, mekasa firi Korle-Bu. Auntie Si mpakyɛw yɛntie wo a. Mepakyɛw deɛ aberanteɛ no ka no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ ɛfiri sɛ me maware 31 years ayɛ me saa deɛ deɛ duru hɔ ɛkeka sɛ bɛrima no ka kyerɛ me sɛ asase no ɔtua me ka na ɛnyɛ nokorɛ but me deɛ mehwɛ nkwadaa no nti megyaa asase no sɛ ɔmfa nti mehu sɛ mmarima no Saa kwasiɛbɔ na wɔn di bu mmaa na mmaa abrabɔ sɛe di yaw. Ɛnyɛ nokorɛ. Mmerɛ bi wɔ hɔ nom a ɛsɛ sɛ wɔn bɛgye dan no bi ama sista no a, wɔn yi bi ma no. Abrɛguo yɛ ya paa. Meda wo ase. Yɛn nso yɛda ase Brɛguo ɔya. Yɛde ne nyinaa asi ha sɛ nom. Yɛmma sista no mfa kɛntɛn anaasɛ sɔn yɛnkɔ nsuo da. Enti mmoa biara a yɛde bɛboa no biara no, yɛbɛhwɛ na yɛaboa no. Ɛho nsunsuansoɔ, baabi a yɛbɛkɔ akɔtɔ biara no, Yɛde bɛba abɛto badwa srɛdɛ wɔ afidie yi so na mo nyinaa nso mo ani ahu bi na mo aso nso ate bi. Ma yɛmfa aseda mma End Point Homeopathy Clinic, Ahotɔ Fie no hɔ, yadeɛ ahodoɔ nyinaa da wɔ tu aseɛ saa nso na Secure Sanitary Pad wɔ ba w'ahotɔsoɔ wɔ wo nsa bom ne kɔpɛ bi na ɛntimi ne wo akagyinamu. Ɛyɛ Thyme, T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture no wonya bi a fever ɛna afei w'apɔso w'apɔso honam yaw nyinaa no ɛbɛtu aseɛ ama w'anomu nso a atoɔ no ate na watumi ate bi de afei kasa mineral water nso bɔ yɛkyi dɔm ma awiei mmɔborɔ w'asɛm dwumadie no yɛtumi de bɛdan wo maame Akosua Agoa Aboagye Akosua Nhyira Ɔbaa pa ma yɛnna no ase afei ma yɛnda Apam Dadaa nso ase na mea me nua bɛɛma Jeremiah Simpson nso yɛda no ase Augustine Systematic wɔnom nyinaa nso boae ma Mister David ne school fees nso hwɛeɛ ma biribia kɔɔ yie Affiliate no nyinaa yɛda mo ase Eh Facebook Sly G eh wɔno so it's a nice program thank you so much Engineer eh Shama Aba wɔno nso ɔhwɛ eh live ɛwɔ ɛyɛ Tade wɔse yɛto gya paa nti yɛnyere yɛn ho nkyea wɔde kɔ ama Captain Kwesen Director of Takoradi Port ɛne Honourable Grace Ayensu Dankwa nso wɔkyea no Rahim Rankin nso ɛso ɔhwɛ yɛn na motivational program wei sɛ deɛ Ɛda mu fua nti no wei ne deɛ wɔde ma yɛn. Yɛda ase papaapa. Mo a mode bi baeɛ nyinaa nso yɛda mo ase. Me din de Ɔhene Yere Maame Akua Yeboah Asiamah Bronya. Wobɛtumi afrɛ me Aberewa Tia. Sɔre so na yɛama kwan mu ada hɔ de ama Professor Della Abotsi for Golden Country dwumadie no wɔde reba abɛsɔ so de ama mo. Kweku, menim sɛ woayɛ hye. Me koraa mannane. Nanso ɛbɔ ne nhyɛ wo ho a, ɛmba so. Ma ne ho nsɛpɛ no.